Tutu bewe na yensua de yemfiri Mpanin se ukoto na kwa se osi dwanam koso a di kan akɔka wunwan ansa na abeto bia wa beto afei tie be ni biom se de me ba na mabuza se bewe ya wuti no obi abo amane obi aka akire open se ukoto na kwa se osi dwanam koso a di kan kɔhwe wunwan no na akɔka wo omuso a na abeto bia ba beto ebe me gidi se bia watie pen so untie dia anye na osahene na mba abekire mu muni machi wo YouTube edin ni osahene asoreba ehɔ na nkyekire no bekoda bia meka ho asɛm kire na nsɛm hu abebu akansie no a mede baaye na efa kese na ehɔ na wo nti ade obenya ne ntie mu na ahwe nti yenhwe be na yentutum wo yeka se onakwa ana onakwa eyedin si ana mu ede ma onipa bi a yenimu no omanifo a ne nyete na onna suban papa adi on se to da bi a ye man temu a tie nimu nipa bi a woye wenwem ne nsa ha ne kakra saa nipa no aya ampese oboni din de nananom kan ne se onakwa no no waye ade bi ama ade na waye nyina ni tuapa mesi obi woye bro no so a ebi a na woye kronfo obi animu no nanso yen kana asem yenyini nkyere so atimase ono no o mewura dem mfa ade nemu made ne da bontin de a ohu obefa nti epa mo se onakwa abawo mfa mo ade ntu yie aha nti ono na mpanin se so okokoto se wasi dwanam koso a enam se ni nam na wasi no efo ebi a betimi atobi ama na yeyie no nti mpanin se di kan kɔ hwe wunwan no wahu kan wo mo ansa na abetobi a waba abeto watimase makyerem se yekase dwanam a wa kankasem no yekase dwanam a abo a ye dwano a ye bobɔ no ene ka ne dwanam nanso bewe dia ejina ho ma odwan enam a wasi ne koso enti na be ne se di kan ko kan wunwan ansa na waba abetobi aha nti ebeba bia o se de nanam hihye no ese himfie nwanam se esuakora de kan de hye che se enye odwan na ekum na himfie nemu wabo bi ebeku na ebedwa no bia no obeka nwanam eno nti ne frɛ kasa bi se enwanam fi se unye dwa aboa no nko ade a enam a eyi wo ho ede ma asonfo na efrɛ ni nwanam na ebe amede ba ye de ukoto onakwa se wasi dwanam koso a di kan ko kan wunwan ansa na abeba betobi a wa betobi wo de kɔ akan bekuo no mu a we nso eye betrodo na medical cho de onakwa ne te ene ade a wo ye ene de ese won so utimi ye enti fa be no to wo na emum na ade yo ne de menkyerɛ efi sɛ utie mi a batutu ni nyina agu odada wo san ne nie apia